Yoo ahwɛfoɔ ne atiefoɔ mema mo akɔ aba wɔ Ananse School mu a me din de Rocky Nana Marfo. Ɛnɛ mewɔ me ankasa me bɛ a mehyɛ ɔbɔ sɛ mede bɛba. Enti mato ne din sɛ Abɛbuo Adesua a ɛtɔ so mmienu, nkyekyɛmu mmiɛnsa. Enti mom yɛnkɔ me ankasa m'asoɛeɛ so na yɛnkɔtie asɛm a ɛwɔ hɔ. Ɛweɛ, ɔnwam bɛ. Sɛ ɔnwam tu na wansu a, na ɛdeɛn? Ɔnwam yɛ anomaa bi a ɔte ɔnte sɛ ne suban no nte sɛ akokɔ. Ɔbe deɛ no, ansa na ɔbɛgyaagyaa ne ho ama sɛbe onini no akɔ ne ho no, de abue kwan ama no no, agye sɛ onini no, ɔnwamnini no ahyɛ bɔ, aka ntam, aka nsɛm bebree. Ne korakoraa no ne sɛ ɔbɛkorɔkorɔ no, ɔdɔ ne akorɔkorɔ na ɔbe deɛ no ohia. Enti no, ɔnwamnini no bɛyɛ biribiara ama no, aduane, biribiara, ɔno na ɛbɛtete ama no. Ɔsi aduane ho a ade no si n'anim, ne hwene ano sei. Nso so no, agye sɛ ɔnwamnini no na ɛte ma no ma no die. Ne nyinaa ne sɛ ɔde resɔ no ahwɛ. Nea enti a ɔde resɔ no ahwɛ no, a kyerɛ sɛ ɔbɛtumi adi ne bɔhyɛ so a ɔbɛdi biribiara so no, ɛne sɛ, sɛ ɔrekɔ abuo a, Wɔpɛ dua bi te sɛ nea muhu yi. Dua a te sɛ ne mman no abu, ne mman no awae afiri hɔnom. Nti ne mman no awae no, ɛkyɛ ara a na tokuro aba abɛda dua no mu. Nti dua bi mu sei no, ɛno mu na ɔrekɔ ɔrekɔ abu. Nti sɛ ɔkɔ abu a, Ɔkɔ abu a, ɔkɔ kɔhyɛ mu a, ɔkɔ akɔhyɛ mu bɛyɛ naawɔtwe bɛyɛ nsia anaasɛ yɛmfa no sɛ bosome ne fa anaa bos ɛfiri bosome ne fa kɔsi bosome mmienu. Ɛfiri sɛ hɔnom ara na ɔbɛkɔ akɔtoɔ. Ɔto a ɔmpue te sɛ nea akokɔ pue a na wakɔ akɔdidi aba no. Wei ɔto a ɔhyɛ ɔhyɛ mu saa ara. Ɔnkɔ baabiara, ɛhɔ ara na ɔbɛhyɛ mu ara kɔ abu ahwane atena ne nkwadaa ho ama wɔn ani atete kakra ansa na wapue. Na hyɛ a wakɔ akɔhyɛ hɔ no, yɛmfa no sɛ onini no ɔkɔ kɔhyɛ hɔ a na onini no ak ɛɛ apue, watu kɔ akɔ akɔte kɔtɔfa. Nti ɔno na ɔde aba no, ɔkɔ akɔfa kɔtɔfa no de aba sɛdeɛ muhu no no. Na ɔde ba a, ɔbedeɛ no de bɛsi ɛkwan wɔ ha sei, ha sei ɛwɔ te sɛ dua no ɛna mama no ayɛ kɛseɛ wɔ ha sei no. Nti ɔma no yɛ kɛseɛ, mempɛ ɛɛ memfa wei nyɛ. Nti na ɔde asi kwan no sɛdeɛ meyɛ no yi, na ɔde kɔtɔfa no asisi. Na obi rebisa me sɛ kɔtɔfa yɛ deɛn? Nti me mate kɔtɔfa no bi, mede ɛnyɛ mannya kɔtɔfa ankasa, na mewɔ kɔtɔbirigya. Ɛyɛ a megye di sɛ woate kɔtɔbirigya da sɛ obi se m'ani abere sɛ kɔtɔ mogya, ɛnyɛ kɔtɔ mogya na ɔrepa kyerɛ, ɛyɛ kɔtɔbirigya. Ebi nie. Nti ɛɛ kɔtɔfa no, kɔtɔfa yɛ clay. Megye di sɛ ebia woate ntwoma, ntwoma nea yɛde kɔ amokyia ho no anaasɛ ɛdan bi wɔ hɔnom a mpapadan bi wɔ hɔnom a yɛde yɛde bi yɛde bi kɔ ho te sɛ ntwoma. Nti wei yɛ kɔtɔbiregya. Nti wei no sɛ ebia ahemfo sɛ wɔyɛ wei sei ahemfo kɔ ayie a, ayie bi a ɛdi mu pa ara ma wɔn a aniberɛ saa no, na wɔde wɔde asensan wɔn abati anaasɛ wɔn ho baabi a ɛkyerɛ sɛ n'ani abere. Nti ɛno na ɛyɛ kɔtɔbiregya a na yɛante no yie. Kasa ahorow fa soɔ nti yɛnte no yie na yɛaka no kɔtɔ mogya kɔtɔ mogya, ɛnyɛ kɔtɔ mogya mesrɛ mo. Ɛno nti onini no sɛ mohwɛ adeɛ a ɛhyɛ n'ano yi a ɛno ne kɔtɔfa no. Kɔtɔfa no ɛnie. Nti na ɔde abrɛ ɔbedeɛ no na ɔbedeɛ no de asi na ne hanom no kwan ano. Enti no, sɛ yɛse sɛ ɔnwam to no wansu a, yɛwɔ bɛ foforɔ wɔ hɔnom a yɛse ɛwei yɛ tete bɛ. Sɛ ɔnwam to no wansu a, yɛbu no akyenkyena. Enti no, sɛ ɔnwam no, adɛn nti na ɔtu a ɔnsu? Ne kyerɛ sɛ adeɛ hyɛ n'ano. Nti me me ba a mayɛ no no, sɛ me me ba a me mahyehyɛ no no, ɛne sɛ, sɛ ɔwam tu no wansu a, na adeɛ hyɛ n'ano. Na saa ɛbɛ mmienu wei no, ɛhefa na wobɛtumi abu no? Sɛ ɔwam tu na wansu, ɔwam tu no wansu a, yɛbu no akyenkyena no. Mabu da akyerɛ aseɛ, akyerɛ baabi a yɛbu no. Na ɛnnɛ meresan ama wo mfatoho foforɔ. Ɛsɛ Ɛnnɛ mfatoho a mede rema wo ni, Sɛ wowɔ fie bi mu anaasɛ wo ne nkurɔfo wɔ fie bi mu na obi abɔ wura fie hɔnom na wahu sɛ nipa wɔ hɔ nso wankyea na wakɔ akɔsɔ obi pon mu na sɛ ɔrebue a na sɛ mokye no hwe no na sɛ obi bɛbusa nea nti a morehwe no a, motumi bu saa bɛ wei. Ɛsɛ sɛ ɔwam tu na sɛ wansu a, yɛbu no akyenkyena. Ɛyɛ sɛ ɔbaa a wankyea no, wɔbu no sɛ ɔyɛ korɔmfoɔ. Ɔbaa a ɔbɛkɔ akɔbue obi pon, wɔbu no sɛ ɔyɛ korɔmfoɔ. Ɛna sɛ ɔnwom to na wansu a, na adeɛ hyɛ n'ano. Wei koraa no, te sɛ wohyia obi na okura burodua a, yɛmmusa ne ho nkyea. Enti ebia w'adamfo bi rebɔ wo kwaadu sɛ wohuu no woankyea no na sei anaasɛ ɔfrɛɛ wo koraa woamfa. Na ebia wokura biribi mu nti na wabu ɛbɛ wei akyerɛ no sɛ sɛ ɔwom to na wansu a na adeɛ hyɛ n'ano. Meda mo ase. Enti mom yɛnkɔ yɛn anim. Me me bɛ ɛbɛ wei me nko ara na mabuo. Ɛyɛ ɛbɛ a aba abɛtɔ hɔnom hyehyeehye. Nti worebu saa ɛbɛ wei a wotumi bɔ me din. Wotumi bɔ Nana Marfo, Rocky Zee na obuu saa bɛ wei. Nti mom yɛnkɔ yɛn anim. Yoo, adekyi ade adesua yi, sɛ w'ani gyee ho a, seesei nkurɔfoɔ sɛ adɛn na me nkurɔfoɔ bisa me sɛ adɛn na menka borɔfo mfra me kasaa mu. Nti seesei ɛwɔ mu a mede kakra bɛfra. Na na ɛyɛ me sɛ meka me ankasa me kurom kasa. Me yere a na obisa sɛ adɛn na woreka borɔfo a womfa Twi mfra? Woreka Swedish a womfa Twi mfra? Na woreka wo kurom kasa, woreka Nkran anaasɛ woreka Twi a, na wode borɔfo refrafra mu. Na a na ɛɛfɛre. Adɛn na yɛte saa? Ghana, obi woreka borɔfo a, obi reka borɔfo na ɔka Twi a, ne asere no, ɔde Twi fra mu a ne asere no. Nso sɛ woreka Twi na ade borɔfo fra mu deɛ a, ɛnneɛ ɛyɛ ne kwan. Meda mo ase. Momma mo werɛ mfi na monhyɛ na mon subscribe na mon like nso so ma me. Meda mo ase a abrao. Apiaw.